It is said Nana Juma Bedu, Dormaahene di kuro. Ɔdze ne ho aba sɛ ball ana obia ebo bi left right center yɛbɔ bɔ no saa yɛkyɛ pass no. Na esi ana ball no akɔtɔ Ebina Dakwa yi adɔm Opambour aku ball no akɔtɔ ne nan so. Ɛfa asɛm a Dormaahene bɛkae sɛ Otumfuo etu galamsey na afei Kofi Adoma n'ani no ɛyɛ propaganda biribiara ɛnyɛ nokorɛ no. Opambour abɛdwidwa nsɛm no mu na ɔka kyerɛ Dormaahene sɛ Dormaahene susu kasa ɔpem so anim na ɔyɛ small boy. I have Penyah Brock Media. Mess any demo. Over like a video, no other room. Over subscribe button, so make like a notification icon for latest updates. Now, bet you are going to mama ever comment. Especially over so. No, I should be the money so any be ashe. Let me be a one. It will that Kofi Adoma in an instant seminar. Now, Dormaahene Emeka it no be any mesma a woman on to say obaye. Obekasa and the Casem or Chim said Kofi Adoma in an instant seminar. A propaganda. American Dibakasa Nana. And say, oh, one about some. Back and you. Abonofo, Mesremo, Yeshiano. Whom you just had ye. Yabia, Abonofo, Baby, and the Bonya Baba. Never did be a better. Abba, you back as a Nana, Abba no okay. Yako, Macobono, I guess last year. One thing somebody be Baba, and I have free. Baby, yes, that's a Masika crying in the Bia Mabia, the Kaya, and my dear, no, who's your quiet, dear, that you can't answer, yes, Gakra, and on what? Nana will be Yanqua America. Yakwa America, yeah, Baby, see, Yabia, Bassi say, that can say, kidney. Yeah, they see hospital. I was gonna have. Now, your rest say. Yariana kankan yabuno angwa afofo ka ho yatimi ayede ya peho niema de aba bebo amanfo ho pra besi hospital nana no dwumadie no oyeye papa nipa odi kan broni a okasa ye oro de ntidie eni nro $5 million no be de ode beba be de obebrae be my $10,000. Be my say, eh, come. One who say, yeah, Nana, don't quarter. One thing was him. Manchester, yeah, nobody be a propaganda. The bayo. You're not coming in a yellow bread. Ain't it the Dormaahene propaganda seminar? Now I was trying to check the meaning of this propaganda. For sure, I know. But let's read from Google. This is what Google has to say concerning propaganda. Let's read. Propaganda means the spreading of ideas, information, or rumor for the purpose of helping or injuring an institution, a cause, or a person. Let's say, over here now, Dormaahene person say, Kofi Adoma Sheda Enumu fabricated these whole stories just to tarnish the image of new program na a course so the successful program na course the 25th anniversary na course no successful no omu pese media no be kan was and papa it one had edit this fabricated stories ba around that meanwhile there was a video dia dance say Kofi Adoma wani owo hospital eye specialist ejina na ho. Anywhere from the propaganda, yeah, the factia. In fact, but Dormaahene Kasanto no be say, oh, Otumfuo na share three na because of say Otumfuo otu galamsey into on pese amount for be kan wasem eno ahye da de Kofi Adoma wani nsensem no ebeba it a propaganda. Number Ghana have BBS yewra galamsey wo kan tin America. Ye wo hene kase bi osoro o muana no. O ye galamsey ni bi. I'm saying, never said actually. I am a man for no. One Ghana, meeting about the bar, you go for Betty, never you and another come from. I know about what was in you. And I'm a pneumonia now on the arm. And I'm actually June 2nd, 2023. Company be Baba Friend Bodukai Holdings. Okwaje
prospecting license. So okoye or prospecting na yi wo gold our western region wo be ni. Na okoje ye no ba musia so odumase. But the man apply no but the man no nipa bi ba ya da ba gumu ba ya da ba ya galamse. Sa nipa na ba the man no te so me aka madu anta so ye no ba de amam. Oga ho hwe. Ba ya galamse na ama joy FM. The friend be 4 first hit. Ba chi ni patron. Ah concession ye na dia. Concession no le ba bodi ni no. Boduka no nipa ya ba dia eye mama dua bonsu. Not for so magic man. Eye say ni patron lawyer. Ni ya so ka ho. Trulia ama agapa amani. Na chese ekofi ho, penchef yo. Se ba ya sa abia na ba do ya fambo. Ba paja. Ba paja ya ni kwase ba panti kama minister ba ya na bia tuga. Binu ba ya galamse na nka ba dia dia ma 2023. Ba ya mu galamse. Ada da ongan. Na ya mu bisu galamse na ya kan wasem no. Banka bi. Sana wo ne ara da ewo fi ho. Na sa wo ba de wa ya ba sa galamse enu tiri da bia no. Ba mu sa sa de no pa jaba. O de anu ngwase oba. One day no ba sacrifice na nyamba bi anto so ni. Na menti e tutuo. This statement now, Dormaahene Ekaye no. Ana akoduru Opambour enim. The nation prophet 1. And I say ne medudwa nsem no. Prophet 1 enkasa nto so no kirem say Otumfuo galam say awo hene. And I say Dormaahene. Oh yes small boy. Nya botira so for Otumfuo enim etwitwi form. Odi for pato wadoruma. Eye Dormaahene ana akasa babonten. Na afede wakasa. Pato wakasa. Na no wasama ba. Pato na no asani video nyina ba. Very good. Yes sir. Now odi for asina no wasama any video. Kasina no wasama eye video. Yes sir. Aba. So what you say? Yes sir. Ah? Yes sir. Emfonini hwe animu. Emfonini kasa. Aba. Yes sir. Yes. God bless you sir. Now odi for pato the kasa be kasa ye no. Pato kasa ne nyina hyemensia. Said the enti. Odi for pato na no ani yewura His Royal Majesty Otumfuo osei tutu. Odi for pato ofre dwano po dwano otena dwam ka se. Odi for pato aman bi e wo pono ni ahafo. A me pato omuswan mensia esom mensia. Na sa aman na eswan mensia ni nyina no. Odi for pato 2025 yi obepeja sa aman ni nyina mama be ye aman hene. Na odi for peja o peja omudibiem esan se ono na wo se wo ye na wanya so obi antimi nye esan se aman no omosom no na ohonso eye ne dia to di for pato video ne ba na no akire no ana di for pato Dormaahene akasa se sa aman no a odi for pato His Royal Majesty Otumfuo osei tutu pato obodi no enya santeman adia na mom pato eye aman a omosom e opono ene hafo na odi for pato the kasa mu na mi kotu yi wadawroma odan yewura His Royal Majesty say otimi ya saade ne se wo peja sa aman no amuma be ye aman hene a ono na konya wote so se Dormaahene no pato be so de friso Say no can. pato se ya pepe Wawie. pato wali The cat all can. pato owie no di wadawroma pato owura Kofi Adoma na se be ba bonten no odi for pato wote se eye propaganda na odi for pato ansana odi sa propaganda ekowie Kofi Adoma de ne bewura mu no ana wo ka se nansen galamse won sense bia bagana ha na galamse won sense mo ba gana ha no be pato akopie se odi for pato bodi no a edin no pato wadawro mo ono ne nsa na me kotuo pato ose tutu ewom a etere se be pato galamse no odi for pato eba ebepie mensia na odi for pato so ka eme eti ase hu no se me pato yewura wote kokoso pato galamse no me pato yebi And the anyan cry. Oye bi sese.
asanya mambufuo okasa nsem so mambufuo anya papa anya no kore Yes. ono obi ye bi otu na konwa so Yes. so obi eye bi otu na konwa so obi ye bi asanteman baabi na so som manhia de wo mu se ensanteman nyina hemfu nyina som manhia si so hene bi ye bi wo baabi na som manhia no kyese manhia na eye. That's right. fa we se sam kwala se me fa to nchen kasen papa mami tie Etodi for pacho. Osawie mu se me pacho Kofi Adoma nsem e ba ye. Se pacho etuo bi ato. Na e wo se Dormaahene be kasa na Dormaahene ko he Kofi Adoma. Na odi for na he fie ana etuo no to ya me pacho e bo Kofi Adoma no. Otese ni nyina ye propaganda. ya wane eye propaganda man Odi for pacho te obeso che se propaganda e fra santememu. Ana odi for pacho e pese badoma. e pese badoma se Kofi Adoma no oye hifani Pacho oyebunu ni. na eye dan na asandefo na invite this program no Odi for pacho debi. asandefo na invite no Odi for pacho debi. asandefo na so ne koy Odi for pacho debi. asantini na tutuo no bonani Odi for pacho debi. na fe dia bebiem what the questions mabusa on Odi for pacho wadam. asantema na frɛ no Me pacho debi. asanteni na mo obi frɛ no Odi for pacho debi. say mo Dormaahene, I respect you a lot, but I will never allow you say ubeki kasansem nana ya person bi o Ghana ye Otumfuo say to ebo dwa wa ma odin enkonya ehye na konya se enkura wa ma konya hye na konya se ene wo so obepeja wa ma dane oman hene wa ma odin uni asem bia wo say adrum pempen so ba bia obi abeso de asantema nim twitwiri fo e was say stop at once yewura Otumfuo say to obonidin Odi for pacho wa money. wana akonwa esom no Yes sir. ana waka wasame boa Pacho eno okay. no so be peja san konwa nyina dan wo mo aman hene Me pacho. ani aman nkro Me pacho e wona hini. waye bane Debi. waye bane Odi for boni bi ani. Oni ba ko waye bane ana obi som wona wo hu no som no so fa so na o ba hye de nyam de. osofo Fa nka boni ni. ya me pesa me chira ni say you're very careful sene be ya emfa ye ne bia makana ha emu ade asomdue ene beba tribe bia wo Ghana bia panimu nyamma ni hene sana santemai etie also for me to beka asantemai abakwasem from generation to generation A to Z ohine kase ba ko no machia Otumfuo opokuware the second wo free mu satam no ba Roman cathedral satana mesme ya sorry o di cham so ya sorry e brand numere bia ana ya wada numere e wo park ne so na eduru kwasi ada na me ko Roma sorry wo cathedral enti omo de ne ba sorry ya na oba 10:30 o 10:30 no ma pon 12:30 obi asamne ne bia wonwu ya na oba bia bi on media mekan enti omba ye wo office bia no om de ne tena ono ko abonsa no wote enti me bana me ya dwuma na me so the whole Ashanti mamu ha obi pe rozo ana Roma ne ma to ade so oba me ho me wanya e de akobon pai me ma abrofo ne me crab abrofo no de aba from Rome straight samba tu bebre obi bebre boxes bebre so what you say Yes sir. it basa what one more small friend me na oton ne man mama ti me kona bi ko kire ne ade a o se trans me transform so mpa sorry te akonya so o ya kwala da chen o ba bi ni pakese na o kan sam kire me ni di nkomo na o kan sam kire me o na o bra no ho asese ne hu nyina enwi fe ne na hu nyane ne nsawo ne boso so fo nya sam ketwa na so achi nyina enwi me na me kasai ya frama yi fie kwa me repeat e be said ya me kan ya no kra ono me didi nkomo saa no kan sam kire me etina me kase same pankam ko ji aso akonya etu hwe ya same na ba sha no me adom prom abakwa sam no ni bebrebe what you say Yes sir. di to me ya ba de dia osofo
me mfa mpanimfo ni mnyɛ fam deɛ matu biara no panimu ansuo ma kanti mi ni deɛ wayɛ dɛ wadu ti me mfa mpanimfo ni mnyɛ fam obi di panimu ni mnyɛ fam bɛ sɛ mefa n'adamfoɔ mepɛ saa nneɛma no nti Otumfuo sɛ etu sɛne otie biara no wɔyɛ asantehene wɔyɛ wo wɔnyɛ wo wɔyɛ asantehene ne nipa bi aso ntimi ngyeagye no agye Onyankopɔn Dormaahene nso yɛ Dormaahene ɔnyɛ Bonohene wɔyɛ Dormaahene Bonofoɔ nso nyinaa mpere nso sɛ Dormaahene ɛmɛyɛ Bonoman nyinaa hene ɛnyɛ deɛ Bonofoɔ apere sɛ Bonofoɔ so Bonofoɔ nyinaa apere so sɛ yɛ nyinaa yɛbɛsɔ yɛ akyerɛ wo yɛ nyinaa wo ne yɛ hene kɛseɛ ɛwɔ Bonoman mu nyinaa ana ɛwɔ sɛ wokasa ma Bono na sɛ Bonoman ɛnka mmɔ mu nya sɛ deɛ yɛsɔ hene na mmɔ woyɛ Dormaahene a woni tumi sɛ wokasa ma Bonofoɔ na mmɔ asanteman deɛ yɛwɔ Otumfuo sɛ etu asanteman nyinaa de ne deɛ ne buo nyinaa ama Otumfuo sɛ ɔno ne yɛ hene kɛseɛ kɛse Otumfuo a ne kyɛ sɛ ɛnyemfo aba koro nyinaa gyina mu na ɔyɛ dɛn ɔgyina ɛna ɔteɛ nti wokɔma nhyia no ɔdi asɛm a atwam firi tete yɛ Otumfuo baako ɛna ka ho asɛm Otumfuo baako na ka ho asɛm no ɔrepresente a ɔmmɔ saa Otumfuo no din but ɔno ankasa ne din ɔno nipadua na ɔde hyɛ wɔ ɔsɛ no ntu na mfie sei meyɛ sei saa mfie no na ɔmɛdi hene but ɛnam sɛ tokonya ne Otumfuo akɔnnwa no ɔno nso yɛfɛ no Otumfuo nti no saa tete nsɛm nya ɔna yɛyɛ meka kyerɛ wo yɛwura Otumfuo sɛ etu yɛna mehyɛ dɛ yɛbɛpɛ saa akɔkyea no biam the face a yɛkɔ hɔ na ne ho mi a wo sɛ mena na wɔbɛsia me ɛyimfo nyina wɔn nyina pie firi dɛm bae yɛwura egyina tenten ɛna ɔne ne nana edi nkɔmɔ mebu nkotodwe no wasɔ me nsa sɔre me ne me yere nyina ada no kɔ bi ya ne me mma sisa ɔmo sisa ɔmo mfe yɛ nketenkete na bere ɔmo wura mu no asɔfoɔ mmienu ɔmo akura mu so ɔmo anim saa no ɔdɔfoɔ edu hwam saa mmerɛ ya awurade mi ekyira ma ɔmo nyɛ Opambour so dabi wonka ho yɛnyini sɛ woka ba ma ɔni akyire ma wani me untumi fa nkan ba go awurade hu yɛ mɔbɔ na ɔfu yɛ nneɛma ɔse yɛ ma hallelujah amen Jesus Christ nti saa na teɛ nti yɛwura Otumfuo sɛ etu sɛ ɔte abakɔsoma maka no sɛ Bonoman nyinaa gye atom sɛ yɛahene ɛne Dormaahene na Dormaa nso ne ɔmo capital nso deɛ ɛne nkɔ sɛ sunyan ɛyɛ Bonoman meboa sɛ sunyan ɛyɛ Bonoman na sɛ sunyan yɛ capital ɛsɛn no capital cities a ɛwɔ Bono no ɛyɛ sɛn bia deɛ ɛpɛ Ghana Kofi Adoma abrante pra wɔ pra yɛ wosɛ ɛyɛ propaganda ɔsɛ yɛ propaganda de fa wa ɔdi fɔ patɔ so ɔka ne kyɛm sɛ ɛnyɛ ɔno na yi tuo de bɔ Kofi Adoma ɛnyɛ ɔno na yi tuo ɛde bɔ Kofi Adoma patɔ ne kasa busa sɛ me na me tuo no bɔ Adoma tie ɔsɛ nyɛ ɔno na yi tuo to bɔ Kofi Adoma ɔdi fɔ patɔ na wɔn na Ghana ha wɔbi na wɔka sɛ wɔn na tuo no bɔ no ɔdi fɔ patɔ obi ankansa efiri sɛ abrante wɔ tuo no bɔ ɔhwɛ video no ma hu sɛ ɔno nie ɛkɔn fa so tuo no sani esi bɔ abrante no ko sɛ enie abra ɔhene ho sɛ bi asata ɔto apakam ana to baabi odi for last week kura abra nsɔm sa de to wɔ nim prophet okay bi kura yi na na firi yes sɛ Kofi Adoma ɛkɔ hɔ no sɛ bi Dormaahene na frɛ no ɛma prophet ubusa saa akɔhye wɔ TV so ya ama sɔfo sa fo kyerɛ sɛ nyɛ Dormaahene na frɛ na mo nsuman bibi na frɛ na ya yes sir ɛma wuyi nana no kura afiri mu yi ne firi mu sɛ mu obi mfam ɛmata nana ne sɛ ɛmata no ho ɛfrɛ no ma wa konya sɛ yi yes yes sir so what you say ndi sɛ ɔba bɛkasa sɛ ɛnyɛ sante asɛm bia na sanya sante na tutuo ɛnyɛ sante hin na frɛ no ɛnyɛ wɔhene bi a ɔwɔ sante mam na frɛ Kofi Adoma ne nyinaa yɛ bono yes ne nyinaa yɛ bono yes ana nipa na musu wɔsɛ firi bono ɔsan firi bono enti yiwa no wɔ asɛm asi Bonoman mu ɛmfa sante ma yɛwura konwa ana yɛwura ne metwitwiri obi na ɔbɛma saa kwan kɔ yɛgyina yɛhyɛ wɔ nomonyam yɛsɛ yɛbɛma sɛ wobɛda yɛ hene anim agu ase deɛ yɛwɔ ha
You don't have 2 minutes. You better make it start some baby. Prana planted the plan. And also canana back on once. Oh, so come once. Ebia say. Ebia Yamabusia for Yakwana Kafra. And I'm so many pebimpo. I'm not quite sure of Yadoma. Now, Ebia, me and a person with Incrabbe. Yes, and Efe. And I be a discussing crap for Sumase. I made a Payamu said the person, no, this kind of call. Yes, Nanka, I have fine. Meaning, I won't ya. Asantemaya. What do you mean, Master? I don't want to hear that again. Moncancher, no. A radish will be our yesterday. Bromity Germany, yes. Well, my patcho first day a brown half in Pacho, or much Mamma Naomi and son. Pacho Bruno region, and they were Bruno East region, and I'm Pacho walk half region. Nam Pacho Bruno region, no Pacho capital near Sunyam. The Pacho and Bruno East in the capital, and no see a Tachima. The Pacho and a Bruno a half a region. The Pacho no so capital near Gosso. Gosso. My Pacho. Gosso, my henny. I couldn't do what free mono. I love him so much. Of so, yeah, but free more gas or free Bruman baby. You don't fear. I don't buy any year. The bomb pots of Namomi and Yamon Camry. I do dean so baby. Oh, I do dean. On so free, on so baby. And Sana, Petina, I want to tell my semi on so baby. Satam no your henny. When I miss some. Of Omuti chemu capitas. Se say nanka sapuno mamuno. Nana Dormaahene. What shall rage any back quasi? I say, yes, how Cromon saw him again. Oh, in Tiadu to 2 or 2 for Kunyamwa. In ye, Bono mamu for one casano. I'm Peja Kunya. I'm Peja Guru. And this always saw Kunya Peja. Ayadia was our no Otumfuo and a tenacity. No more come back fast. Now, Dormaahene son of a brilliant society. A Otumfuo. A god for mine or some Otumfuo. Yeah, and I know about me fear pain. Or only me, I mean, you need to have a custom in your and son of Wolfrey. Tepa! Babia! Tepa Pradesh, Santa Regina. It is a quantity yamua. Say, I dear, you want to tell Mukrana to see a chim. And a Dormaahene, yet me and say, Ukrono Dormaahene for Dormaahene capital cities in the Dormaahene capital cities in the anyway, in the won't allow you, so no, ya any capital, no, and why are raging, no, or by myself for Kunya Bede, if it did so, yes. Can sir. One as one idea no be home baby. Yes, Nana for those. Yes, sir. One one as some of being and all kind. Some of propaganda. And you pass of being and look at some one in Chrome for what's assassin the paper. One Cassasa Bravo, so dear not to go and play any. Abroad one him sending praise, no, 2 1 function a Betty, 1 function and I, 1 function and then you could say, oh, yes, what if for Nagana, my people don't bear 70% today, sir. Nana Dormaahene say, and I'm not saying I'm a branch. Yes, this one a friend. Yes, now you do 2 anymore. And so many 2 minutes. What if for what to is people too good? When you need free. Now, who was that one a friend? Yes, and I would say that no man yes, Dormaahene no, and yet Dormaahene a friend. Yes, and to win the free, when you need free, be open to be a nyai. Prophet, and yes, not your friend, no, and it will 2 yes, simple. Yamusa, yes. I want you to be the baby in the crown. Timmy said, when you mean what Doma? Yes. Let me defend what Santimamu say. Yes. Let my yourself, you will 2 4 say to any bear for Debbie. Then I'm a man, I assume the Indian no man. Yes, I was some be our crowd say yes. Oh, the Cassaturian in your body. Oh, and yes, sir. Sir, Menchiati, a bagalam say one. A Santiman in I him for you some mentia. Assume Sika coffee. Otumfuo say to no. So what you say? Otumfuo betimin wa dia gro asre. Obetimin wa ye bibia wa santimamua. But otra konya de so Otumfuo no odi asemo a. Onye nipa ono odi nkomo no ado. Yes. Me na me ka kira. So onye tena konya ne so wie se kimpe. Asema mi kai
abakwa so ye wo Otumfuo ti a Otumfuo asante ni so wo ti a ebia no ngwa me kasa so onye tena konya no so wi a me asem me obon se me wani onye obi a ote obi edi bi anya dwuma so be friend wo pim so ebi anya dwuma so Otumfuo schedule kofi ena ye dwuma data enti empani samu a wo kura wonim obetima kan wo bisu amacha Yes. na nanan mabakwa samu a wo kura obe wi aso nti bi da obeka bi so wote Otumfuo akonya se kire se akonya ne wo ho ansa na nanan mahini ye de eba mawie The nation's prophet. it is not for sanity ya why Look for no dear comments. ya penisem Ya Israel. ti sanity etu obeti na ko golf obeti mi adabo Otumfuo ka obeti no abobo kra sere ne ade adi nkoma me na wo te sai but onye tira konwa no so bia asem wudi fo bi bu afọ Jesus I was so atu akonya obeje yes wona woni odi ni ti akonya no so obeti me se tuwafu akonya bote so abra Otumfuo akonya so akonya ne be den ebe tu Otumfuo akonya ndi so for sanity ti obi won mo fi say bi Otumfuo we very good king but amamre no se wani so emwa ti so obi asum manhia no yo hine wasatebe no ko ye ganim say Otumfuo excavator ya to Otumfuo dia go Me fa chede. sase munu ni ambese metete sofo bese mete ndi sani I don't want to hear ye before beba ye before oba Sempa na. yes what to him for be me anu mi ansa o medical research Me fa cha. what to him for be me anu mi ansa o medical research apede be bia why na to ni hine wakana aso ya galam say da why hine pen na ye bi wakana Wani bi enu opro. why hine pen na ye bi wakana say what to hine na ya galam say Aji ye wure Otumfuo. wahina waje bi wakana ha no ni kuromu efiri bodga baabi biara ho eastern region ha baabi a wahina wasti wotuni hene wodi obi akonya firi ni nsam so ye galam say ni ya waje bi wakana no haya Ye wure Otumfuo. Otumfuo. obi ya bi ni yente ya da Odi from pacho da bi. ebi ni nsam ni galam say dwidwi no Wo ye ye beba social media. awrani isra obi a Take kokwo so. yes Me shira. awrani isra onye otipen susufa na nanim twitwi fom no onye otipen kyerɛ adwo ma me ɛwɔ comment section aha yɛ Penyah Blog Media Accra.